Na ne owo me share da share me bo. So obehwe me. Obebo me ho ban. Obedi mani makosi se menyine no kora gya me kwan so. Owu gya me ya. Na enye de o share me bo se wode me be free Kumasi abankran behwepo. Ono so wode me duro odwuso a na osi me. Na nzo man baba. Dweso bankran no ne kwan wa. Me to fam. Bidie ka me fu bi. Abobo ya me fu bi. Me duro dwaso nkwanta na mabre. Enti mi si fata wo hoji nsuo kakra na menom ye. Kakra ne asankare. Tanka bi etwam me bo ho. Manite ye na me wo nkoko. Mini obia. Ti mi da kwan ne ho ma ade a chen ye. Mi kan sa wonte ase. E ba kese na mi bu no. Dia me pese me kire nyina ne se. Nya bo hye nyina na bam. Enti onua a wo share me bo se wo de me be kwa ahenwan mu a. Wodru ba bia dom wa wugya me si ho no. Me ni woni asem. Papa a wo share bo akese a wa ni so. Me ni woni asem. Efriza masem ne se. Ne owo me share me bo free a wo suo. So wo de me bedru achichi na amfama anu ba bia na owo de ne ko ye wo. Enya wo abeto me kwan. Na onim kwan me fa so duru ho. Me du jejeti. Me to nam we. Kakra mani ba me ho so na me wolenda do. Nantie. Me nasi furuban me ho mfifire, me ho ntutu. Aya samu. Kakra mani ba me ho so na madru poko ase kr na me waache mota madru nkran. De wo share me boni gya me kwan mu. Ba nkran so me be hu. De mafam de abesi ne. Me da so namu no. Enya adom bi ne dom me. Na nhyira bi ne hyira me. Na nsa bi ne so me mumre bi a. Bi anka ma yefunra. Nanso ototrobo nsu nyame. Sekire nyame. Obo ni fere ni bo ne boafo no de ne poma kan ne ho no. Tutu mi tata. De me ko manim. Menu yo. Nanso yada. Enti se wuhia me na mesre a. Nyese mani age aboroso. Ana wuhia me na mani age a. Enyese se bi mani hawo. Na emom de mafam a mafiri mu no so sen de mi wo mu ne. Enti da bia no sa ade echeme a. De me kan se yawe. Kakra ya mani so. Asa ade echi na menya bibidi. Na me nsa na mfru so a. De me kan se krache. Kakra ya mani so. Na se ye kona me kobi. Ye ba na me babi. Ye kana me kabi. Na ye sana me sabia. Ade me kan se. Ogazie kakra ya mani so.